Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Akwajuwe, kote tienje, swena kwe, ne unu nyansa. Anyada, niyebeto mwadi, anyada, niyebeto mwaje. Dedu mahai. Siamo wai. Monsieur. Ele me dividiu. Dedu siame. We ja o dividiu. O go fo me na monsieur. Pessoal. Meja we ya na otimi efa ba. Ye dem tin fa ba me ma. E bubu jaswa ne bi ne ope. Me ba ya so me kra so won so me. Ye dem tin bi ba. Kromu ha enche. Bi si wanko bia hene. Bi ko wu tine fe no be fi mi wa. Abena. Nkomo be na oni ndi ya na. Oso wasa akoko ye be de bo. Abena. Ami ko ni ma ni ko bia sa no ko yu. Sa brada bi okoko mu awoba. We nya de fofora fe no woko. So ko beba. Enye de ehia ni wajadu. Ade. Odukuru se asase na akoton ye no a. Odi ahye obotom no. Fesika ne bere no. Ma da be no kai. Odukuru hu ye mobbo ama ye asase se ye ni di so. Wotimi ahwe nananom anim pa ton asase no. Woton ye so sika no amafie. Wodi ahye obotom. O fo ba ko home na media me nyaka. Na sa jide akoshisem. O yam kasatiana. Sika da akoton ye na wan. Fa ko no woje. Adan. Wotete me sa adan. Akra be di so akoton wa che obotom. Akoshisem nti wi aduane. Ene aduane bia ni fia obedie. Me ka kyerɛ mo ate. Yana esesa ho na be. Me. Enche wo ye bo anko bia hene. E wo krom ha. Ti se wo mpabre. Ye oni mo asa ko ba na ha. Wo. Onti asemesi. Then hasi. Hwe. Beti dese onti ase ma ne ba no enwale tam yewu. Hwekai ben. Hwekai se wa ye jati kurom ha adwaman ene akohia ne se yade ya ontimi nsoro nko ba bia yi. Ne bidi de so onti ase ma ne nkose. Me dwene okra menti ase. Wonti ase. Obi hu mobo. Me fa de so we mfiri osu a. Wo se da. Bidi de oye bei bonsam. Wo se bidi de oye bei bonsam pa. Bonsam ne hu ne ko bonsam. Na se wo so ye bonsam ne bia. Wo ye den hu. Oye bei bonsam ne ye kire so oye bei bonsam. Kobra. Odi se wa ye adwuma firi ne nkora ablim ne na bo adwaman a akohwie kurom de obi anim. Akwara ya wo ne kra anim se wa de ye bo adwaman so a oni dikan. Na se ne tami wuzo ba be fa na kwa aware a. Wo se wonti ase. Enda me dwene ho a menti ase. Ade so we pa eto so se we ne bra obo no kurom ha. Basabi. Adasa na nim bibi. Bedi de yere no. Ai. Onso wotuni na esi wo. Ose obema se wa kwa aware no obekọ nne obekọ kina asa akọ biom. Ei, hwe. Ti se fi ho de eja da ho. Tami ewura menti ase o. Ne se sa musudi ya okofa to ho so yi. Na eno edede pa be bro fa so ban na banya afiri so. Adasa onto odomuda. Odo ban Onto odomuda. Odo ntwem. Era so tami wo to se wa dom. Kai. Jonti jan no. Tami ewuna ne dino ese no. Ba mami obeni ne die. Woso ye den obama se wa. Ne didi na chichire se. Wo pai na tami ewu wo se wada ka be wo. Ese ni wo ben no enti na wo kosa awale no. Efiri se abaye so be wo de wo kurum hayi. Na se wo so kofara to wo so dia. Se na wo na be wo. Se na wo ka no. Wada ka be wo no. Ebe no. Enti obewu. Enti tia. O ka asem. Bedi de yire no. Nyansa wo nti. O nyansa ko ni. Nyansa wo. Be na be di de. Ba me dia ya se ko.
Say wa warrior tami ewu be ware. You are no free. Ememma pa se nani me bai. Adan. Na normal da ro ma tia aka tami ewu so. Misraw. Ye din. Na tami ewu nwale me ba na mame. Oh yeah, mitini say no. Apia ba dodo ana nka bepese kochika. Aso me na wo ka no. Sa tenwi asem ne fi na ba mani abrew. No kura me se wo se nkomo a woni mi di no. Eni nyina so mame. Emi hunya nsasem bi e wa asem ni. Sasai. Enti benei. So odo nsa fifa mitirim sa na ye me de na. Me huni se waye bibi asombo chen nkomo a woni mi di no. Asema woni me ka se si ano. Eye afutu e na akokobo. Akokobo ne afutu nyina na me ka kire. Ti wotu obam kokko asa tumefu. Obani ona ba ware no. Wo bo akra no ho ne magu. Na akra so ba wale. Wo se me mpene da. Bene ayeye. Sabita mi ewu na wo kana sem no. Adua ba hu mene no wo se. Yeah. Me pedua me na bu abom ase kwa abofre. Wo awe be na wota mi ewu hu a. Wo tie ye hu dede. Sa me nyini ntum. Wo me ba wale na wo bibi. Bene. Me wale wa ntuma si usina. Wo kwa ha yo ewo ewura mu no. Na wo bibi. Wo be pa bibi wota mi ewu. Bene. Oni o hankasa woni nkaye. Wa sa abwa kokodi di wi anu adu anu bi fo. Adai. Na wo piri bububu na me ni hwe. Na ware na ntu wa ni amabofo me hunwi. E de na wa abofo. Be ma be di de. Wale o na me kokko ne kase akura ha no. Na die sha akura ye nkwansini wo ha ne yakiri. Me wale wa ne jatom. Me na me sei na. Nsutobere na kokko ne hye. Enti di ai. Aba we ya wa no. Me se wo po. Wo mpo. En kapita. Ta me ewu. Oba wale se. Ebi kura nsi. Ai, me se wo po me so ba wale no. Me so ba wale no. Adai. We ba ibo nsema na. Adai. Akra onya mobo. Bene. Watimi akasa akotokoto afa de wo tentene do nse be wo mani. Na me musu wasem. Na de wo ye na ye. Oba na be ma ho na gitire nsa. Me se wo na wo gio. Sa me na me gio. Me se ta me ewu. Oba wale se wa. Puto. Me na me ka kire wo. Emfansa ne na mani asese. Me so oba wale no. Me se wo boa. Afa kasa. Me se wo po. Oba wale no. Why? Se wa ba wale ta me ewu. Yo. Wotimi ka hwe. De beka na bebam. What the catch? Worry. Marie. Simply no signa from. Kim mo. Ana me so me say, Bama, on na chia wade, enye oba. Tami ewu nya me ba na wale ne da. Me na me ka. Boa soso. Me boa. Me say. Me boa. Me dwa be de me ka kire wo. Me say wo boa. Mate. Wo boa. Mate. Anya aduma. Me say mate. Ewie de boko. Ba ya. Nkura ne bone. Ani gisem. Yo. Mo de beto ye nim, me kakra twam. Se tami ewu pese oba wale se wa. Oh. Na me ni kuru koda ya. E kai ti pam ho aso ye ma ya adwene no. Like se waji atum. Ayaye sabam. E di se no e kwa da ho. E kwa na bie. Yeah. Mo mo we kura nka ono ana nka eba. Sa. Na nna ye kwa fom aye ba ne nsu na pete kakra nti. Opahwe. Ya ma ne sisi. Ni yakakra. Hey, ma be na awiwe. Me da aswa. Eti na o ma me ma ba no. Yo. Tuidi. Eni wani mu ya. Eni ajewa se wuku bedi de no sebe. Na sem kano. Sebi o. Akwa se achachata de pam no. Yidi na butrim. So. Sanse wo pam na ha twetwe na ebuka. Number so obakasa be ya no. Eja. Sano tena so de wo abotre pa. Oh, why ya de. Many aje pa. Enti tamia wo no beti asemi ya. Beni de papa. Tonton penasifia no fa no. Wo am waduru ho. Yo, na wana ne. Ya na de obeti asem de. Onse pani bia wo sesua. Ese se wo ma no. Wo mo wa odinu pani fi so sa. Wo ma ya. Wo so ma nyo. So enti mani aje pa. Ai, me do asenso. Me shime da ase. Ti wo kwa. Na wo de menkrama no. Smarte. Me de ne bam. Mate. Why? Enti mesre kwan. Me ameba. Na se de amane ti no sebe o ko ba bia no wadi wo hyehyɛ so. Na me hu se de me fa no a. Na se de se me toto me ne ma fa. Na metimi e puso no. Na metimi
Wodiam. Yeah. Why am I fair? I go. Hey, Nana. But one more. I do. Assassin and once him. Catch us in his scanner. In my own name, you know, and any day chatto. You bad my bon kai. Say, and Sunday, we uncle to. San answer in you, regional. That is Canaba. Young Franco for Adi and come home, no move for assassins. I mean, your uncle Lano. What's the mechanic? So, why? I know it's time by. What's that mechanic? So, be out here. Bacha. Ira. What you say? You do crocus this. Hey, what's up? 15 c'est moi. Hey, what's up? And you must them. That's your pride. You better the kind. You must them. They be a Joshua. 20 new. 20 new. Hey, I'm going for kind want a 20. Maybe. Me. More than that. Mini opinion. I cannot say I can one who said. If you walk out there, well, then I walk. It means share my bunting, Swinny, and my boy, she don't. Never met her. There's one fast one thing. That dream when who's there. And what? Yeah, me wow. Well, why are you in a dim? They're cruising in who said, Tammy, we now, Waliano. I wish you up on a children. My fast. It's a nay. Say to him, the two animals watch him once. Say, quite walk on the Bia, more Bia, what do you? A yes, go, Bibiano, a bomber mania. Yes, what Timmy, I didn't ask him, you have a catch him. Once I know why, me on a meadow. Who's 5 years, Jario Bibiana, the 2 pine. A coy. Oba and alcohol be on my backroom. And then Cadin tempted here, Eba. And me, and so, and I'm Mother Roma. It talk of Chibi actually. Any Jabba. My idea. Now, a do also now walk. The overflow me who be a new one, no Miss Matre. A better. Dear, won't say, I do not be fee. India. India, no, it means to mention go far. It's you, Oh, Yabone. I said that PSA. I said that change pa. No me de da wo. So somehow here. I do have a man be catch me say. I wa dey na pay there. More present yet me baba ya mamle na mane no. Yeah, baby. Ah, ti. We dey nananam. Wo mo nshira o. Why ade pa. Me da dwa bende. Oh, you say o na man ba. Ayo. Boy, le arufi. Mate, ya nasi. Boy, Mate. Oh, they are open doka. Mate. That be back out. Hey. Mate. Yo. Wona wo wa me ana me na me wa. Wona wo wa me. Eti to me ben na wo wase wo ko di amom fie. Na wo ka chere se wa preso na abaja wade. Charo do be ma. Mam se wa wanyi. Ana me se wo be ma. Dia wo ye no. Eni me tibu anse. Ene nwa bi se wo da me nkwanta mama gi atum. Ensi china. Be si china ti. Ta me a wonya be ma me de me baba be ma na wale. Ekuna mu ensi na wo. Ebe si ne. Ebe si china. Ebe si wi ase wi ye. Ajo ni so. Papa foforo na ne kasa na me ana makosu anyu be to achile. Papa me ne wa. Me ana me kache mam se. Wo kan che ta me wo papa se. Me se ma bere. To me fa me kwa wale ase. Adene. Ya presa me ya presa ntoma. Ade. Si waduro ma wiam na bo so. Papa ye wate, ma ye bia ye me nyai. Sawa. Oda me da na di jina achile wi. Afi kwase ana wo se me. Odonye. Papa me nse kwase na emu mpanyifo ne kan se. Kwase na se bi wo so ntsa na adwene. Entimi ne kwase mpanyi. Me ne kwase no. Ana me buta ye se chese me ne kwase mpanyi na me Papa, e fa hom tie nye ensem bi ma ho. Sawa nti oda me wo ma wo nyina wanti ankai. Ada wo ye bayifo ana. Wana ye bayifo. Wo akwa be. Ada na wo ha wo ba wo no sa. Me ha no we. Wo ye bayibo nsama na wo da na dwa na wo twale wo sen no nsu anadwo. E kamene
Atemu ante se dan ka men twa me se. Wani atemu no. E din se fufu asi odi apete sisi wa. Woni apete se. Ho me kola aboro wo. Ena dia wose yo. Ada insare. Adai. Insare. We ja bi nya dia no. Da bi nya dia no. Tata dia bo afrem. Hey, this hour. Yo do. I'm a depend on you. Ba ho don ti he. Yeah. Nani so Was mo si ma twetwe. nani so abi. Say why? Me di bi gidi nyina ahye wo mu. Na ka de ka mi mpo. Atame. Anyawe. Hey, baba ina no. Nipa dasani nyo. Tro dasani. Nipa dasani nyakra. Tro dasani. Nipa dasani nyo. Tro dasani. Nipa dasani nyakra. Akwajuwe kota tienje. Sena kwai. Ne unu nyansa. Anyada. Ne beto amwadi. Anyada. Ni beto amwaje. Ni otodu boni no. Ebi kana no. Ni otodu boni no. Ebi kani njirima. Susukruwa obezuzono. Enwa ni debe mawa. Susukruwa obezuzono. Enwa ni debe mawa. Hey, papa. Ai. On kan hwe mponi. O we den ka o kan hwe. Eti papa, de bia na enkwamu na mo na ma me eso pae na se wo na wo yesa. Mama ka je no. Wo de fa ade ne tum fatum. Ne nka ho asem fatum. We akoyese no de di kan ni o. Se kronfo de wo china. Oh, to bonsa. Nko onye bi da. Eja du. Papa se wa on shedan ye bi se ada. Mama ka. Ai. Ye be da ka. Jai na wate. Obeti ti wo ba fa fufu anda kabra. Enti na kuntoi. Said mpanyimfo kan. Say e wo bi na wie bi. Ye be ma be di de. Kafra odi amono. Bra ye wie ya fom di na be dane ama. Na won so wato aso. Bedi de. Be ma bedi. Oh, o kasamenti. Oh, me se be ya me kasa mafu man kasa be bobo medini. Ese o dina ne yebo. Enya sa, o ti akunya so. O ti bedwam de ti nkwa na koko. Bedi de. Obi a ni se kunto ku ba sa no tie. Ni ya de. Wo mu no. Fefe. Otobrosi. Wa fon na konkon. Ye tuntum se yu. Dudu obribi. Dansa so. Empanese ejadanta na ndo tamboba. Ye gine da ko. Eyi odi amuna busua. E de bejo amamre kwa so. Sa. Entume e wodini. E do so mi timi wodi. Hwe entume. Ibia wodi. Boysu. Hey. Achichidi achi. Ibia. E ma na chairman na nda na. Entino. Die guso kwa na mefe untude. Wasade. E de ma na frefre wa say. Fefe ni. Entino. Madama we nyina eje wodi. Wo hwa ha nkubu adwo a obeti abo. Nkuto e ma already so na. E ma yale se fe. Enu firi wa enchine de. Azawa. Ina mungu za ngwa. Na we nsu e. No. Ukasa bajibi won. Ba bajibi sigadi. Ana ho ba wale mi ba. Me nya de me presuda. Me presuda. O prochum. Misigadi wife. Misigadi wife. Muhabi. What about you misigadi? Kale. What you misigadi? What you misigadi na? Come obi TV. Sawa. Na ande na ohwe meto se de sama bi atem. Nyabuta mame. No. What is it? Anu modo me hoye. Wo koy. Me ko sha de me sure wo be da pa. Ade na wo kasa asa me to. Me papa wo na se ka me wale. Iye tadu. Da wo se jina wo aye no me wo be de. Ma min ka wo.
The mother so Sabi abonti me pema mo woyire. Oh, me the fanasa na some tonche na no me no na ya kasam. To me say. Oh why? Daddy. Sika. O de mama na me carry me de be mam. I was so kase. Obema bibia me pe bia na mama waka me hwe. Na aka say wo ma me ka wo hwa de be me kafla mama no kokotwa. Ma no kokotwa kafla. Me open dia o hwa. Me tim dem. Tu ba musika bebre. Me musika bebre. Mama sika no me de me ayesika o. Yo wa kamate. Kama shanka sankasa. Mama o betim kamai. Ati jadu. Ma honya ho say pa no do so nyesa. Ebi ntime so so. Ai. Me ba wo mu nyina se wo no mu jayo. Saon. So no mu jayo. Akante fu akwa beri. Ajadu. Kamsi ba me atsena se. Me no interest bia. Anta se be no. Na wuti wona se yeni nkomo na yenjuni. Yesetere mu a wo si da bi. Ko me. Yes. Where yes. Ajamadwe. Na me pacho me hwehwe odukro ahemfi. Agabia. Ane. Adai. Me pasa ase na ato. Aba. So me moa me ho yanka me meduru asase nti meduru ha. E ma asase. Na wodi ko na tun asase ana se wona wo tun asase. O de betase. Ora me dase. O me saga. Me sa wo. O yibidi. Oh, didi mame. O yibidi. Me sa wo. Oji tu mu se wanka sankasa wo asase a obeti mama me bi. Me odukro ni ni ano. Me di agie di se ye woni ano. Baba, kokruma buzo bia se wo pa ajadu. Obi abekiro. Ya me na me kro ya me dia. Oh, anyini. Se me hwe sade ye wo. Anyini. Na wo ye sa pa menke. Po ye bibia wo so be ye kama. Na menya hunu ha di. Bibia ni ane maduru nchen. Se o passa se bibia o passa se bia. Bla. Why you? Hey. Why you? Me who say I was say good see her. Ai. Sure. Me who na me who put that the business in my say. This is no. You be like. Udi skala. Skala me go skala. Me kasa me pe woni de de wo ye bia wo da me mo ati no skala na bibia be kama Ndi mama musika nke kasa me de sikana. Sikana. Ini chino. Ode to na Musika kwa na wo so aka. No de family. Me papa. Family. Obo de ma bibia be kama. Papa,
Swam. One would you want to be Swam, baby, I did not. Tabia was swam. What about a telephone? That's you are. We have said it. Or a fuck or no. One more transano. That's it. Coffee far. Now, get Mamma said, been paying for us. What's another? Hey, I sent power. We're graduate. We have a friend. Na overwale. No one send him away when you know, baby. Sakati Oko, so I'm on about what Benny. I dream on internet, go by your go. So me say in ya, I bravo. I dream on internet, go by your go. So me say in ya, I was a season. Nipanyo, Odasanii, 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 Nipanyo, yo. True Odasanii, Nipanyo, nyakra. True Odasanii, Nipanyo, yo. True Odasanii, Nipanyo, nyakra.